Exodus tinso na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ hwɛ madane wo Nyankopɔn ama Pharaoh na wo nua Aaron bɛyɛ wo diifo wo de wobɛka de mehyɛ wo nyinaa na wo nua Aaron bɛka kyerɛ Pharaoh sɛ ɔma Israelfo mfiri n'asase so nkɔ na me de meprim Pharaoh akoma na mama me nsɛnkyerɛnneɛ ne ma wanwade adɔso Misraim asase so nanso Pharaoh rentie mu na me de me nsa bɛto Misraim so na mayi masafo me man Israelfo no afiri Misraim asase so wɔ atemmuo akɛseɛ mu na sɛ metene me nsa wɔ Misraim so na meyi Israelfo firi wɔn mu a na Misraimfo bɛhunu sɛ me ne Awurade. Na Mose ne Aaron yɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no saa na wɔyɔe. Bra wɔ ne Pharaoh kɔkasaeɛ no na Mose adi mfirinhyia 20 na Aaron nso adi mfirinhyia 23. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ Pharaoh ka kyerɛ mo sɛ monwa anwanwadeɛ bi a ɛno deɛ ka kyerɛ Aaron sɛ fa wo poma no to fam wɔ Pharaoh anim na ɛbɛdane ɔhweaseɛ. Na Mose ne Aaron kɔɔ Pharaoh nkyɛn kɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no. Na Aaron de ne poma no to fam wɔ Pharaoh ne ne nkoa anim na ɛdane ɔhweaseɛ. Na Pharaoh nso frɛfrɛ anyansafoɔ ne ntafoɔyifoɔ bae. Na wɔn Misrim akɔmfoɔ no nso de wɔn asumansɛm yɔɔ saa. Na wɔn nyinaa de wɔn poma totoo fam na ɛdane atweaseɛ nanso Aaron poma no memenee wɔn poma no na Pharaoh akoma primii ara na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no na Awurade ka kyerɛɛ Moses sɛ Pharaoh akoma yɛ din ɔmpene sɛ ɔman no bɛkorɔ kɔ Pharaoh nkyɛn anɔpa hwɛ ɔrefiri adi akɔ asuo no ano na kɔgyina asuo no ano hyia no na fa wo poma a ɛdane ɔwɔ no kura wo nsɛm na ka kyerɛ no sɛ Awurade Hebrewfo Nyankopɔn na wasoma me wo nkyɛn sɛ ma me man nkɔnkɔsom me ɛsrɛ so na hwɛ wontie de abedu sɛ Awurade sie ni yei na wodi behu sɛ me ne Awurade hwɛ mede poma a mekura yi me rebɔ asuo yi mu nsuo mu na ɛbɛdane mogya na mpataa ɛwɔ asuo yi mu bɛwuwu na nsuo no bɛbɔn na Misraimfo bɛkyiri sɛ ɔbɛnom asuo no mu nsuo. Na Awurade ka kyerɛɛ Moses sɛ ka kyerɛ Aaron sɛ fa wo poma na tene wɔn nsa wɔ Misraim nsuo so wɔn nsubɔnten so wɔn asuo so ne wɔn ntareɛ so ne wɔn nsuo a ɛtaataa hɔ nyinaa so na ɛnane dane mogya na mogya aba Misraim asase nyinaa so nnua adeɛ ne aboɔ adeɛ mu. Na Mose ne Aaron yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ wɔn no na ɔmaa poma ne so na ɔde bɔ nsuo a ɛwɔ asuo no mu no wɔ Pharaoh ne ne nkoa anim na nsuo a ɛwɔ asuo no nyinaa dane mogya na mpataa a ɛwɔ asuo no mu wui na asuo no bɔnee na Misraimfoɔ antumi anom asuo no mu nsuo na mogya kataa Misraim asase nyinaa so na Misraim akɔmfoɔ de wɔn asumansɛm yɔɔ saa na Pharaoh akoma primii ara na wɔantie wɔn sɛdeɛ Awurade kaeɛ no na Pharaoh danee ne ho kɔɔ ne fie na wɔamfa yei nso anto n'akoma mu na Misraimfoɔ nyinaa tutuu asuo no ho mmura sɛ wɔrepɛ nsuo anom efisɛ na wɔntumi nnom asuo no mu nsuo na Awurade bɔɔ asuo no akyiri no nanso betwaa mu.